Kana adisimama onyunu ajo bua akoko wapre ne dabre wo akyerɛbrɛ no ɛso na adisimama anwumire no osia apoya madise no munyina adwo amam akwaba ɛde ba ahenkan na di 3.3 FM so sɛdeɛ daa yɛka no yɛse onyunu dwa na ka asamasa na so yɛnsɛm trafo de onyunu dwa ne nyansɛm ɛka ɛde kyerɛ mo woi ɛyɛnsɛm awodo a atwa agu ma akoko kana mu ha ani ensam trafo da roma watena akwadwo apa kasebo dem atintim de gu enkata eso maami akuafra kuma batampa studios ani yasin konya ani adi nsemi mu nkyeremu ede eba besomwo ensam na doso na mom de di kana savata so aso atimu nkyeremu ana osamufo panyiro so ne mu krogen ayede eba bedan wei ensam no de to dwa no ebi ani se aye dom kase womra sebadwafie wonom so asore waka ani ensam no kase omatoto ayampia pa de mu oden ade ama NDC amanyoko no empanyimfo samban ana mo dana die na anka ni general secretary ama NPP amanyoko no watrasa wano no de na wakasa national cathedral na yankura bi no ya na de no wonim da aso amansika na senso so na wo amanyosam emuo no wo aye tan no south abato mpesua so NDC amanyoko ntutene ya ho no de atodwa kyerɛ mu sɛ enipa obaboa NDC no nipa obaboa NDC ama omatimi agitumi afia BP fo nsɛm no waboni din ɛyɛ hwan a abusia ye bekwa kopie mu asante mante mu so ame abatoa empesoa so na wopani bia kasa kyerɛ mu sa akonwa na ɛwɔ hɔ no ani eneni di akyire papa bire semu wobekofa na sanso ana pempem no kasa dia appointment committee no mugusu a wanmo enso sinkonya ne nyina no aya anototo ya wanmo atoto asoafo fofra ya pa wanmo aso mu kodi dwumadie famwa MPP aban na enam ne ekasa dia opanyina afa ne se onimanyafo osai bonsu amoa obi okopie mu appointment committee nanim okoye nsembe na ebusa no ede no no so ade tudwa abusia na nwumre yi ansam ne doso pa ne aboaboa ne nyina no ade ba besomwo enti ya ne wadi echi abefo ntentan kase ne so Facebook eya Ahenkan 93.3 FM duwa na wa like wa share yi wa dwenkyerɛ de egu abresemu ye bekenkan ne nyina da ede ama wo YouTube no enso ya abusia tenten ya abusia de mu ode enti fa ho kodom se ne be edwumadi a wodu abekoso ofidwemu nyina ye nya hyase a na ya bonka ye ne na ya bom na dwumadie no ye di ne ekwan pa eso afei adwenkyerɛ kra na de afa emaiso 0594 841044 0594 841044 bresem ye bekenkan ni nyina da ede amawo ananwumre na se piesie enkoma ye na boafo wo maso yasne sikafem ane ye bekenkan ensam na ma wanu ti Jubilee Hospital sa wa pomuden ehu ahia ye pa pomuden so begina ne naso dia wosefa ebra na so ye fise ne ya pomuden wewei ehu akwako hia ye nipa bia so a na wahwe hu ensu eye afei sanso ana Bempoma Plaza Hotel so aya ene ahomeje biaya akọ no mabetima akọ adwo ho ama nneoma enso etimi akọnkan ete ama wiye pa abusuafo wei ene aboafo anwumere wonom eboa ye ne ama yede aya omanmu ensam ede aba besomwo na mmom de achi awa be fontentan so na moa Ahenkan 3.3 FM YouTube Ahenkan 3.3 FM aya YouTube no subscribe na etimi enso aboa wiye pa anwumere anuanum yenu aya ketri apamo aya din semi baba somwo aya me adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa enti wani mukan mene ahofe achim police mame akua janewa afe Ghana rishimama ensam no emu enkyeremu enie Ahenkan FM akwani mu ada ho Ghana rishimama yensam na asia na ayamanyosem mu ani yade ensam no efri eye ase na eyade se Ghana for ebekaya wabra eye appointment committee for ya adwen se ombehwe no masinkonya no matoato adwen na afeso na nadoda kwa akufado nam ni tumi so anei waponi ni tumi ni bi ade ahye eye enkrofo bi ensa se wonom nhwe no wonom emmoa de beya wonom ensoso betimi aboama Ghana enoma enkoye na timi atuto ye na empanfo bubo wo mu edin ni ono na chese enya de ketwa na edindubo boye no awie ya no Ghana mamra no aka ede to honum ese
was say on my penny and to me so you will be so quiet or swafwa. And as well, so far, the chira was so copium. I want my sibber the fear no more to no, and no appointment committee no. At the end, rather no mufia, yes, in Konya, and ye Ura Katia Monsay, Wako or swafwa kosher a year dreading if Ura Steven, a year amwasteka, one also so trade and a year industrial, one so quiet so far be the chance of Koyako to no. Na a idea, sir, a year dom ketwano. Ana enkrata bi unity akwadema one man na efiri omama nyokuo NDC fo akache na sankrata na unity no na chasensama NDC fo amanyoko ni panfo aka nyina ne se adom keto omom na sebedwafie omonhwe ye pa no mama omumusuo na dan kwa akufu ado ade hia no ma wapa wom se womonko asoya wodo nkodi dwuma no hwe no mama omokwan amoma kwa nkodi dwuma sanse aban no yobolotwe wama ka sa aban no ebe ya ka asoya ni bi wono ma ka onyi firi ho ana ofa bi kwaka bi ho na ma kan aban beso mbetie sa aban si wontie dia a eno mu gidi se we yakwanya kase de madam ketwa ne se o megina pintin no ma sha aban ne kete amana tete ene ya soafo no enso eso na asase mo beto montere so no enam so bi ama MPP amanyoko na kache wo mla se badwafo dom tetete no anu dani abede che yon manyamfo Alexander Afenyo Markins wono so akasa de atodwa etrem se ekoba se dom ketwa mla se badwafie o ma ti bi ekọ wasi se bia no mama yeten nye nyina ye bon pa se ba betimi atoto no ma pe kwan ye befa so a ye betimi so atwitwade ye ho amannoma konkan na mampanyina pa obi se wokọ asoya bi ti se eye Ministry of Trade and Industry asoya sumbu sei asoya fitite emlatendre ebesi ne awohwo no ma ye nyina nim se eboa na wo se an aban ni sunti ma ye nje sa ni pa krontuma ni koye adwuma famoa na chese wodwene ho a wonte ase etu ono de ohuni se da bi adom keto na gina sidion beso musie no aye gina bone wo chese emmoa magana mamuo anya akono emmoa emma ban hyehyeye enso ntimi kona ni wano eto ono de wasra pa onim se aye dom keto amra se badwafie sabio omunim de park e bana mamramu a omunim de eto omunhwe so mama mamra na aye adwuma na mom anya de omo amanyoko ni mpanyufo hye omu putupa sa chenchira omonya no ano ana wase won mo enso edisuo no ono de wase ne ho adwiri ne pa sa amanyoko bi asabio chase yaka Ghana manyakuo anasa manyosema yentimi nyu omu mfirim omudi mu tintima benya tumi abu oman yi pen na enom tintim sembi se gu nkata so ade hye omom na se badwafo sekete omuni san hye ne so no wase ya ade a is that they don't respect the constitution and that the new leadership they just announced is not a type of leadership with ability to respect the constitution, that they have no thinking caps. They themselves would be acting on the dictates of the party headquarters. Well, history is observing what they are doing. Posterity will make reference to their conduct, and we think that clearly they are trying to obstruct due process and obstruct the work of this government. Arisimama wei aya dom kasia ewo mrase badwafie anu dani abede chire deputy majority leader aya onimanyamfo Alexander Afenyo Markins ana Arisimama tenenka no ne krakra mu ono odibi episo akire mu se NDC fo ehawo asisi omo efamu a won mo ka kire Ghana fo se aban no aya ade se esudodo entiman panyini hwe na aya aso ebi wono manfo kaka bi ho no wacha se eyasema ogidi yese eyasempa na wiase so de obi enu no chief asempa kodo na emmomu no se omupekwa bi so omupese aban hwe na oboa na enei no na so ya hodo watetete no weyiyi so a wacha se nya kwan a wose ndisi fo mpanyufo faso nie ekwa papa wo hono mo faso ogidi yese ebetumi enso aboa ento ndo obese ndisi fo mpanyufo no eso omonhwe no mo fasa kwan no so na etimi emwa no munya so mbeso mo hye eyomra sebedwafo akete emma do mo ya eno emwa emma nuoma enkonkan emwa makamam kabi entimi sabio enya kono ewo mayimu. If you believe that government should downsize, there's a way to go about it. You don't stampede the government. We have vacancy at the Ministry of Agric. Is the NDC saying that Agric Ministry is not important? We have vacancy at the Ministry of Trade. Are they saying that that is not important? And chieftains, the government has its own priorities, and the government determines its direction because it has the mandate of the people. You may have your views respected. It is expected in a democracy that we should have disagreement, but you don't use that disagreement to stampede the government.
So I don't know why they've come to sit here. When you have a prejudiced mind, what are you coming to do? To ask questions to embarrass them, then go ahead and say that we have failed you. Is that what they are here to do? Well, I'm disappointed in the NDC. And if they really want to portray themselves as a party ready to take the reins of government, then they should behave well. Wey aye opanyina kopiemu amrase badwafia dom tatata no anodani abede chire unimanyafo Alexander Afenyo Markin anadishimama wotene nka no Ebusia yatoa ensam no aswane ade ani kiremu ewa Asante Mante Muswame abatoa empeswa so ene Metropolitan Chief Executive Officer wanu Kumasi Assembly eye Rasamo Pan wadi atudwa echemu se wanu nani abri ye pan wo tutu ne hihye ya de hihye awodro egu aponso sane ebe ya dachi bia no ene akonwa ewo swame ne edam pan ya wonu so bekwa wo betimi akwakotena so na enyuma pan panifo hyase no wakwa akotoa so ne kasa yam na wochem sa akonwa ne de nani adie kire ye pasa dachi bia no wanu eye sampan wo betena so samra hyebedwani atoto eniema na wose ansa na sadie betimi abanso no agise wonimonyamfo wo sai chei mensa bonsu a emprempre wanu na yamra hyebedwani akopie mwamra hyebedwafie susu ane wantutu ye nyina wanu kura ya na esi de naso no wose agise bapa no apai na num todi atudwa sa akonya nya de wo betena so biem mra hyebedwafni susu nya de wo bie biem wose enkwasi sabrende ni dibran wo besom na mom se papa ne de sansemi atudwa wo bebo ne homodin ye pasa ekwan bia so akonya no wanu na betena so na watoto eniema ye na kasa yam na wo chem se wo bepie mu osuame abetan pesoa so a wanu wo mututu niema wo ho wo mu osuame kuro ne aye wo mu dia no wanu wo ka ho bie ewa na watena ne dibra wodo ewa na wadi wo enti wanu wanya wo huwo bi ti se koba ne se akonya ne dampan ne wo kwa akopra wo se we ni enya de mu be yeden ana nya de so wo bo musuo eye mpuntuo ana wo kwato aso apre ade ma de hia wo mo ewo soame wo ma na so ana wo chem so abre bi ba kurampa wo no sampan ye to abama no ese ward secretary ewo constituency wa every okra so sanso be ye police station chairman ani enkeka bebre nto se ni nyina de di pefe ese se di bre ne enya tompan senya na wo mu do mani hwehwe mu a wo no na ekwa ma no wo se na ewu sempanifo bebre na eyi wo mutie pie ese di bre no wo mo twan ese wo ni monyamfo wo sai chei mensa bonsu wo betena se na wo mo akwakofo so sankrofo ni nyina ye da so na wo mo so wo betimi apere akeka wo mo nsem wo hwe sankrofo ni nyina sumu a wo timi usa wo no sampan wo gina mu abipa wo timi usa wo mu nyina ne nyade a wo bia betimi ade ne ho atoto no ezano wo ne hihye ya wodro wo de agu aponso ene ne modern bo a wabo ewo abato ambeso so ni nyina de okro na empotem okro na wo sanso eba be ye general secretary atutu niama ema NPP amanyuko nti wo so hwa sa na montuo yi a wo tutu nyina ne ye pe obi adache wo betena akonwa no so ewo so ame abeto ampeso so se nya ade a wo no sampan empenifo ne ade hye wo ho ebetwa ne ho maka menye twuma no se me say the honorable secretary mensabo okase onko biema me sampan me rane because I was voted for as a ward secretary in August of 1992 anumanyi mpata anumanyi fie takwa ena makusaire ni nyina eno bo yewa makwedo nom and she shared by they moved to the polling station. And I began the polling station in 1998 till Nikoti Regional Secretary in 2010. Because I couldn't have played the dual role. And I've been a part of the look at the polling station at the constituency level all across. It's been a whole Abusia ani aye yera sampan wanu na okopie mu ewa Asante Mante mu Kumasi Assembly wada no as Metropolitan Chief Executive Officer. Amanya samu ani yebutu e Ghana dishimama na ye wosoa yakọ NDC fo no akache wa bra MPP fo na akase awie na ubowura mu NDC fo aso ya wo mo so encha kura nyakopo ya adoma na jese menimu a na ombehwe no matimi enso yi kandini ade ama eye amanyokuo no ewa fimpino ne aduonu ena abato a eda Ghana ye nyina ye nsoso animu no sade be ye no ma betimi akon de ama won mo na bebam no kase de wonom a eja wonom so da omu wadie kire se
omo savata so mutu frank adema endis amanyokuo no omo gusu a wonom ebo entoa wo eye mpesu awodo so a omo ka omo nsam ade ekire etoan ne asi anyina omo endis amanyokuo no enso so emuo na ukopie mu ewo eye Tano South abato mpesu eso a endis amanyokuo tutrani eye Owura Sule Malik wakasa dia tudwa echemu se wono pa de so obisa ne se eye mpanyufo akuku de matwetwa urofo a wonom ado mo ekire etoan ne asi anyine no ho apa no de ogidi ye se se etoan ne gene nsam patum no mo to abama na obetimi aboa amamanya tumi ne de free osuko krokwa amanyoko MPP for akachia wase on de ogidi ye se Owura Jordan Amani Mahama anka ne Ghana mampanyini wono a ene woga no ono a ne champion ata no wono a ene eye David ya wo endis amanyoko ni mu a obetimi akum Goliath se Goliath no ebeye Owura Alankwadwo Chiramatio se ebeye Bawomio se ebeye Francis Adenimo se ebeye Boache Jako wote se David na no eye Owura Jordan Amani Mahama obi a obefiri MPP amanyoko no mababia obetimi ni de si ade anyantam so agitumi de ama endis amanyoko no eto no de waka che toan ni asi anyenefo no ese amo emfi wo masum no mo manu mowura masum pa ese Owura Jordan Amani Mahama ono a na ekro na wo tell me say so you Owura Jordan Amani Mahama modern boy obebo ye wabra Ghana fo adi tumi sia ne nsa eye emfie nan mu no obo adwuma pa achese na anya de ketwa enu achi kurampo no wabra endis amanyoko no ekọ position no papa yi wonja endis muda na ba mumu ye ogusu ade na hoode ni nyansa ne nim dia eboa se de baya endis amanyoko no omo wo opposition no ento amna mu anase ento aframu wo hwe se hu betimi aye akono na timi aboa ama Ghana fo so timi age wonom atomu biem eto no de ogidi ye ese endis amanyoko no omo gusu omo boaboa omo ho ese anse so munim na omo ye omadwe so omo kwa akofo bi fufuro bia aba enipa kro no oba wontumi emwa ama eye endis amanyoko no engitumi no eto no de Owura Jordan Amani Mahama esem sajata bali bambo de sikonkono oso wasafata ese eye endis amanyoko no edini gina eye okono ano me as a Tano South constituency chairman Honorable Sule Malik ya me mamede Haji Asana me jami mi dimya konso de me support na John Dramani Mahama I say de obekwa kofo na babia no wan nyuma na de wode be campaign John na wo hwa de bi na ba mo si babia na babia wo so John wanye pese mungunya o na mamo nyina ya misa na busha force ne na de wo mu ya hwe na mamo nyina na busha force ne wo force ba kope enso ne say family and friends and na for na bu man no se o me abusha bia party na de won ka ho ene na ekoso no enti John Mahama de me to me me dem support na John Mahama oso no de ne support nyina no eye John Dramani Mahama we eye Tano South abato besia so endis amanyoko no tutenani Owura Sule Malik ena wote ne nka no na owie ye no ana odi bi enso episu biem kyerem se endis fo mpanyimfo no omo nyina ye krado omo nyina nim pa omo nyina nim modern boy and aye Owura Jordan Amani Mahama ade eboa endis amanyoko no eto no de ogidie pa se omonya ntse aye Judas wo Yesu ama no omo be ko so atanachi omo njeje na koja no kwantifi da biara eda endis fo ni nyina panyufo nyina be ko so Owura Jordan Amani Mahama achidom ekosi bra wono mudi ni be gina okon no ano no osisi ano so hu se esade omo hyehye ase betie no ayade se nya bibia betima yi wanim abeka nti no wono de wanya kukuduro pa sase tuo to a esibamabo enti wono de wogidi ye se Owura Jordan Amani Mahama ba wo ba no eye kwama okra we ye fofulafo obeji tumi ni simple kra e de ama ndc fo Amanyoko Kasiebo da hon ya mo bi free outside emedisade emaye ye ankasa de nim de ye sabe ye beko na le sie ekodi nkugu a ma na pe nkugu di ye nim de be boa yen etu na oti ba bi na kasa da bi we ba emwa ye fa we mra enyo na be che de ye wonu sun wufie na jeda ho no for so na dume no ye de jaman ye nim de ade de mo am nkrofo na nka ase kra no enim se John Mahama ba sabe MPP no mini obi ado we dwa sade John de na odi be enya no NDC mu ebensi fine ye wo mpanyimfo animdifo akukudam e party nemu wo mumre no enya nure wo muntwen se John Mahama ewie ne de na omso omebeba ti mo amaka ni nyina no opanyi chese mo ntwen
Mon form mon copulator anim. Ti oze. Aha, bedru omo so. Ente nu so a. Hwen! Di okoten so koteboko. Ebre no so ana mu nyina ma behiem. Na ya hwede o sefata. Sisi ade eye gonja soja ne de ne ko. John Dramani Mahama. Eti Tano South abato mpesu ya so. Tutreni the Man National Democratic Congress and this amanyoko no. Owura Sule Malik and adishmama otenenka no. Abusia ya toa ensem ne so na National Cathedral kwese ne nanse ya humsem no. Akọ form kakra ne ya akamu abaye hunhihye wodi monyamfo samoku jeto abra kwa na se wodi hunsem ba Reverend Kusi Boatin ne hunsem ba kokobo nyina ya bom bia ne wetuma ne we na weso atu ama ne we na National Cathedral sensem ye ne ofoforo kwa watweniti apie eye enka ne church ni pani ema New Patriotic Party NPP amanyuko no eye engineer Kwabna AJ Japan wadi atudwa chemsa wano de no kure ani nyami anim entro susu ne bonsametuko wase National Cathedral wano wate hunsem no na wakase bia mampeni na wanya ne sikebi mampeni na wakohye ni bobinti mampeni ba besi National Cathedral dia wano ani botom adihye wo maimu obi anim wo maache entinka mampeni beka ye ne wahase o National Cathedral na mehye nyankopon bono migusu amisi mi ami botom sikake ni beba ye ho so no na mampeni asie wie ye bekwa kobu ho akonta so no na ene mampeni sika ne wode ekokosi yesa mo bi kura ba mu a na wono no wasusu se bekoye ne mampeni asre Christopher ese wo mo emwa no na se pa National Cathedral no ebeye tse wo man no ade bi wo man ni hyehyeye na aban di guade hye so na muntu asika na munye sen waso ono wanwi hu bi da ana wansusu te ba ne sa no eye ne nwanwa aye pa National Cathedral ne aban ya amana koyese wo man mu ne anyina dia ne nkasa ya so na wo chemu se enka papa mu ampa se ne mampani atranse ehu se wono kwa ni botom sika entimi ensi National Cathedral enti wo pemwa no akwaso wo ba Christopher anim na wone e Christopher be etung akasa wano omo anya enhyiemu bie na wodi ne timu po nyina atu wo manim so menwan mo Christopher ye besi National Cathedral bia ya nyina ye betimi abom ni akwakosom Christopher wo wiase afane nyina so obi abetimi aba na waba besum ebi wo ho na sane dan me pesa misinu na wonkade no adosu ye Promotional na ne monya memmoa na nka Pentecost asafu iwa makeka wa monsa no ani Assemblies of God wo monso akeka wa mo de Methodist for ni akeka yensa no na nka ye de abo aban na aban ani suade hunu atimi abam na ekwan aban yi efa so ase wo si National Cathedral wo fa kwati kwan bi so amachesa adamudie nyina abam no wase aha adwen anya de ebeboa ama oman ni susu atimi atumpon enti wano de wo sire Christopher sa ade no aban ne sa asase mampeni anasa aban wadi si National Cathedral ne nsa kansase no ankrofo dan ne nkrofo japade wakwadwiri ni nyiragu enti se Christopher ya tenase ya hwehan na National Cathedral na ban na ntimi ansi a wase koba ne sa eka na aba eka susu de ba ya ne ehadwen enti wono so besre Christopher se bebia edu no ya nyina yanka ye hummom ne ya mu aban se ne be ya ne National Cathedral wo si no na ni suade hunu no ebetimi abemu. I'm surprised at the issues about the National Cathedral because first and foremost, in my view, or that's what I thought this was a private project. And when the president said it, I thought that he was going to call on us Christians to make contributions. We have been building our own cathedrals wherever whether it's at my church at Mount Sinai in Kwabenya Methodist or wherever. So I think that if the president calls on us, the Christians, we can make a contribution so that we don't need to take money out of our budget. We are stressed enough dealing with the difficulties that we are facing that I think that as Christians, I would like to see a national cathedral. There's a national mosque. And I think I want to call on the adherents of the Christian faith to contribute to that and so that the government can take itself out of it so that we don't need to fall on the national budget to do so.
Abusiani aya Ahenkan Church ni penima New Patriotic Party NPP amanyikono engineer Kwabna AJ Japan na watu ansani biswo adi bi aka mwa wache musani asabre wa munyina wa mu yiwa mutiepie kwan bia so no wonpese wa mutu franka ema NPP amanyikono na adachi bia afimpinu ni aduonu nan abaton Ghana foto aba ema wo mo sane be ya wano nso beba be ye mampeni na ne watoto niema wo man mu ana wache se wano se bre ne so pan wo be ye mampeni a wase asoafo ya mampeni na nado atabri wo mu nyina kwakwagu na so ya ne na aban mu no wase wo beti wo mu nyina so se wu ebo no ebeba fom se ya wase ne wo hwa eya asoafo na te se wo mu ne nam adionwatwe ekọ wano ne de wo ba sade dom kuma ne kire se wo mu nte so kura bedru aduasia no wase wano kura wanya ne sa wo besa te so se wu enti wo ba asoafo wano bebu o man nyina no wo mu ebe ya asoafo mako aduonu enai 54 wase wo mu anu wano mu eba bebu man ne koba ne se kura na ebepoa ama man ne tumpom wase wano ne de wo hu se ne asoafo ne doso e wo man mu no anu so kura ka ho bia no man sikasam atoape bibia so ntimi enkoso efse wo mu kura sika wo moje no enye sika ketwa enti saban yi tete wo muso na so wono so na penso wo ba abete so ebeboa ama man ni sikasam agina ye wo man ni sikasam atumi akonkan wo kire mu se ye wo asoye bi wo kura wo se yi afiri wo kura asoye bi wo se unhu wo munyuma potia wo moye ne wo moye ma wo man nu hyeda ehu mfaso bia wo so enti sa asoye ni nyina wo sa ban ni hwe ne wo yi wo mu firi wo na ne wo kabo mo be ye no wo hwe eka wo mu nyina so ebomu. No, we have 19 cabinet ministers, and I think every head of a ministry should be a cabinet minister. And I think a lot of the ministries should be consolidated. And I think there are quite a number of ministries that should not be existing. Transport has to be seen as transport. What is important is that we need, for instance, aquaculture should be part of agriculture. Youth and sports, the natural home should be education. That's where a lot of the sports and chieftaincy used to be a secretariat at the presidency. It wasn't a ministry on its own. And is there still a ministry for public sector reform? Have we seen any serious public sector reform over the last 20 years? I don't think that should be holding out as a ministry. And there are many others that we can look at. And if you look at the configuration, you get within the 19 that the Constitution, the framers of the Constitution outlined as the maximum. I also believe there should be one deputy minister per minister. Well, I'm telling you what I would do when I'm elected as president. So I think we should have 38 ministers. The regions will come and add up to 54. That should make it 54. I don't think you should go beyond 56. Maybe you have 2 non-cabinet ministers, but not quite the number that we have now. Abusiani aya former general secretary Emma New Patriotic Party was normal Nyuko NPP engineer Kwabna AJ Japan. Afema yensan fa wonko eye emrasebedwamu abiemwan na sedem di kan etete ho de kire wo se enei appointment committee no gunkujasie so a wonom etoto aswafo wo fra na nadan kwa agufado apa wonom no omototo wonom ano a chese enya de ketu akra no na ofri asiesi nkunya ene so so otoa so na wabe appointment committee no wonom esi nkunya amo egusu a wonom toto ano no ana eye opanya ya boni din ase wono enkoye minister of state ewo local government ministry aso eye mrasebedwani de made hia wonom ewo eye so wonom nyamfo osegbonsu amoa ana wodi yodi to gbebusa ne se krache wo ba sisi Ghana yesika akoya faso jejeto aye bibi o wotememfo kwaso kwaji sika pe no omo chiwa bebia ne ade ebi to ho pa ne nyina ne se amanfo dodo na aka se eye aban no eto odidia no onfa nya nwuma ematemamfo ani kota masa ehunu anu nti wonma pa lai pa to wo bai ade na betima ye de aboa se de be ya ban betimi agigi sika anaso betimi agigi to de fitimamfo ho ana eyo nmanyafo se bonsu amwadi tudwe kyerem se mo kama ntom yam kura sanse aye Ghana Revenue Authority for omaye krado pa so mo hwani mu se ja o mafiri ase agige aye eto no aye property rate na no se yakopon ya adom na mo mama kwanya se mesom eso osoafo a mahwanam de minyansa nim dia mewo ade akwa ka Ghana Revenue Authority for ho GRA ne nyina ka atoma pamano se ba kofo ya frum mane yetimi afa adwuna bom na yetimi apekwan befa so a yebetimi de ano afafa timabufo ho adede won ma mo manya ye ho ntiase ane abotra mapa na fe property rate no o matimi atwa na komapam eno betimi aboa am yetimi anya sika
ade aso eye oman no so sika sem totoya ne dwumadie enso so asene eto se de ohia ane sante ase betimi aye adwuma na afi omatimi ama ne konya ase wontimi kodi dwumadie no wono de oso ogedi ye pa se property rate no eye ade bi betimi aboa me yetimi nya sika ade atoto nneoma maka na fa ne ntoma pa afra anu enti ene obai wono so fa ne ho adwene asa nneoma bi ebe ya kwasidie bia no efa property rate no wono obetimi ahwam ya yi de frifri kwan mu amakwan mu atimi ada ho ne yetimi so aka nneoma siani anya sikaputuo ade afri wonom de aso oman no asene. The GRA should assist the assemblies to be able to collect property rates and a certain sharing ratio agreed upon. And indeed, this House passed the budget. It's one of the revenue streams. But there's a background to it. Indeed, the Minister of Finance had been complaining for some time and the kind of revenue they expect from property rate administration is a bit disappointing. Property rates and collection is supposed to be one of the major sources of revenue. The mode of collection, the billing system, the enforcement arrangement, and almost every sincere person complains that indeed this is not how it should go. So this whole arrangement with GRA is to bring in a certain reform and dynamism which should let us reap so much from the property rate. Abusiafo wey aye opanyina wono aye na sebadwane di ma de sia omo aye akuapem south abato mpesua so epepe na na do dan kwa akufo ado chiche ni dibra no wo kiremu se wo ma no aye minister of state ewo local government ministry so onkonko bo adwuma enfamwa na eno yo nimonyafo osebonsu amoa ana otene nka no. Abusia ye jina ne nsem yisu na yato enkra na Jubilee Hospital sa wa pomuden ehu ehia ye pantu ye nipa entoto apomuden ase entna wo ema ne nya ase no wakase mehu yanka enti wose ne efa wa pomuden bia fa bra na so ye wo bete ne te ama wo outpatient service anya na watwini mu nyina bra bia obekọ bia no a doctor fo wo ha ne efa wa pomuden bia no ka kire wo ma won behwe na wo mo aso no ede ama wo bi nso wa media ni dem pese me konwu doctor ni wakukwa mu o me fere ade ntimi kwatena pete mu Jubilee Hospital sa ane fabra wa mo ewo inpatient service awukohia doctor ni ewo kukwa mu na ne awuwo bia ne opese wo ka kire ne bia fo wa pomuden wonsem no watimi aka kire no wukọ Jubilee Hospital na ekoba ne se wutwu moja na ya hwehwe moja mehu ya de ko hawa ye beye ni nyina ewo ade ama ofisa ye wala laboratory asadwuma ni nyina no ye bi ewo wo afei bani nura hu sesema ya hwa wakwaje wa yaresa awie no edra doctor ni betra ma no nkoto wa monten wuto ni nyina ewo Jubilee Hospital officer of pharmacy ani enuro ahyemu se bedenti nura wudro bia wo pe no wo benya bi ewo ho Jubilee Hospital ewo antenatal care ani postnatal care emaye ma minimal painful ene ya doctor for ma ya dia se wo yo ba eda wo be so wo bra no apa hu na wo so hwase kwa hospital okwa hwem ukohwem na se abeto mususu dia asada na ewo se otimi hwase ekwa antenatal na ne ye kirekire ennuane ewo se wudie ekwan a wo fa so ewo se wo fa so nu mu nnuo se ne be ya ni nyina ne ebekora nyinsen no na waye ne se wie no wo ba de asua wa asumdwe mu akoda na didie ni nyimo eya na eno so hu hia ye panti postnatal care wo wa eno so ye be kirekire ni nyina ebie theater ewo Jubilee Hospital wa ban say operational ye behwe ne ya enso adiama ultrasound and ECG scan enso wo ho enti wa frefre na bie bosumi miensechi na wasa otimi kwakotwa scan ehwe se akoda no ye bema wa ye oba wa mo ye ntafo entasa empo wadaye anase wonaye ni nyina no ba Jubilee Hospital ebeye adiama wo ECG scan enso wo ho ema wonu mo portrait yade ha wo mo na debia me kase yade bi wo wa eno ehia panie enu susu a ehia duro ne dia ne kasa kire se ne ebe kire o ya adantem adwani we ye ni ewe na ye di ebetimi aboa ama yade ne yetuase enu ti Jubilee Hospital ewo counseling unit ekoba ne sa enu so ye do ebe femu eye clinic enso wo ho enini ne pedwane han enti wani no eya ne wahwe ne ye ekeka wankosa nchini so fa nkoguso obi wo se aye na nufunso na mede kwa koguso wa hwa adachi bi na aha
hawo fakɔdwo wɔn mu a hypertension mojamosro ɛne diabetes asikyire yadeɛ ɛwɔ mo so afɛ kantin susu wɔ Jubilee Hospital to kɔ wa enuane awodro ni nyina obenya biedie obi wɔ se ane na medi asomesi kwa yaresabea kora na menidi ɛnu nti ama me so kora menya yefu yadeɛ Jubilee Hospital entesa ɛhɔ yɛ hospital nti yenuane no mu nyina so ɛho ɛte insurance card awodro ni nyina yɛde yɛ adwuma wodi ane yɛ National Health Insurance a Jubilee Hospital safabra wɔ bɛgye private health insurance so wɔ bɛgye ebisɛ ni so ade hunu nyanse wɔ pomuden no ɛbɛsan so egyina ne nan ɛsoɔ hwehwɛ ɔmɛkyina kwan yɛ akyemɔda kwantempɔ ne so aboabo Amantra Bridge ne so na wɔn ɛwɔ frɛ wɔn 0244 575 799 0244 575 799 and I say 0241 784 645 0241 784 645. Abusuafo sanso ana Bempoma Plaza Hotel aya homeje bia ye anya senei ukonom na ukose gya ope bia dwodwo hu a wa kasa ebeje unsem sanse de bia osusu no mafa no obekọ no na eburu adwen ne entiase eso esanse obeduro no adwumafo na nim te kwan befa so ebekrokro na kafra na ye bedodo wo no wa kasa trimbe yo de esanse anwani a ope ene de be ma wadokodoko de a ope ana obenom na sanso so ana fruit no so de mawdo fi obo se gbocho anka na ape ade abrabe na ape kwadu wodi de awie no no afa agusu kama na fei wa ya shepe wona ate wo no eden do bedwam se kwadwodwo ho ewo mu no udwam anka ampa obo se yes eno ma tisi no so obo se dan no condition etua so kasafo nyina bi bo ho kasafidie na ape bi no wati anka na di 3.3 FM ebi na su nchan yi empa na abeda so no etimi woso wa matese wa kasa yade no nya se woso wa na ye yo oyade ni bi na purupurugu kama ambambo nsem jara na mo so na asanso na nkane aso de monanim ana kan bese dumpo enti wo mpe we de na ape kaya motuam de ho hye kan fo ma oda bomaden na kwa Bempoma Plaza Hotel na kwa dwodwo ho na enei wodu ani e kire mu wa chemodan eye nkwantanum wone eye MTT de kwantepon no so no obutuo wone the Church of Pentecost asafo no na edi animhwe enti wodu ani e kire mu odan nkwantanum MTT de kwantepon no so the Church of Pentecost asafo no wane no edi eye animhwe ani de no obuo kwa so frempanyufo e wo 0249 855 396 0249 855 396 and 0243 118 500 0243 118 500. Afei abusia ya toa ensem no asuo. Na Chief Executive Officer Penny Kwantrefo Awada Power Naturalist House ne be ya womu so ebibidra womoto no eni so betimi abenya wo kire musa wo hwa emiaye yibia yeto ebibidro ewo wakura na yenhye da mo kwanya ne se womonto ebibidro so no womoto ebi musu so pro mo na chese National Health Insurance Scheme yi womodo mo so etimi akwa wura mu a wo kire mu se enu krampo de eye hyehyɛ pam enu ti sa hyehyɛ ne krampo wo besere sa ban ne hwɛ na nani etimi enkon se ne be ya emiaye awodro ayeton eye herbal medicines anase ebibidro awodro wo man mu nyina ne won behwɛ na National Health Insurance Scheme wo mudro mu awura mu bie se ne be ya wo mu a wo mu ni bie ani bie no wo mu so kwa wo betimi anya nwura ni bie no wo mapomuden etimi agina wo nanso wo akira ne nsemu na wo akye se wo hwɛ ebibidro ya eboa ni pedwa ni eye peboa ama mpepi nyare wo awodro ya edukuru ni pedwa no ekɔ hintan wɔ nipadua ni mu etimi yi ni nyina epie na aso ano na nipadua no nso etimi anya na hotɔ aboa ma wɔ nipa dasani na kasa so no ne ho so etimi atɔ no wɔse wo hwɛ saa ehyehyɛ nyina ni ntina wɔbɛsrɛsa aban hwɛ na nka herbal centers awodro no ane wɔ mom herbal centers room sɛ ne be ya ane wɔ mu ni bie wɔ mu bank ebetimi agye wɔ mato wɔ sɛ ne akɔ yaresabi awodro na yɛ no no na ka agye wɔ mato na ne yɛ hwɛ na ka wɔ mu so no National Health Insurance wa mu di bia bantinka ya nam sa kwan ne cross wa na anka de hwewom ewo eye bibiduro aso eye ahodro wose anu no eye na desrede baako a wode eto aban anim enti se ka aban ne hwe ne watimi age atomu sa wose onu nani abeji hu ye pa na anu achi anu wa kire se wo hwe anu a wodro ye free herbal centers a wodro ni ebiba ni nyina wo mu di kokopie mu aso eye
ye hwa apomuden sensem so Ministry of Health na tse wo so na timi ahwehwe mu na ya ma makwanya se wo mu enkonkotom edrani bi wo kura ya ma makwanya ne kura ne mfinhia num akine wo se wo mu yi ni nyina afre dwa so na wo mu sanso eba be ye foforo wo se ni nyina ye hwehwe ya ye wo se wo mu di so ene so no wo mu edi ni nyina so pepepe ntino wo se National Health Insurance hwehwe ya no Ministry of Health aso ye hwe ya pomuden so wo mu timi agitumu wo se wo ma bona bi ese mfinhia ne num achinie ni nyina nya dia empeni efi wom wo maka kwose ne empenifo abubu nwiegu wom asumniti sadia wo se wotimi kama mampeni ani empenifo a wodro wo so wo kabie wom no wo masutimi atibie na wo nhihye ye we no wo mutimi apene sumam tisania anka akwa yaresabia na ne National Health Insurance a doctor fo agena wo mahwe no sa pepepe na ka uba bibidro fie wa oso uba na ne okita National Health Insurance tutu wa na wo magena pomudin bi asafata se wo de ma no wo mo so wo matimi ade ama wo Ufurigi ye dress o mode ko health insurance na cho fie ni mukure eche dia ye ko community dia ye ko minister no hali gusu aye stress mine mrem na bibidro so espire ye papa we are singing na say bibidro no anu die dan ya ko so ko ye ju ti se Ghana so nyame ya do ye ni we are singing everything na ye dro na ye special dia so sa mine ti mi so ya sa ye die ni mane aban so mo ai na hwe na enko mai dan se kwa be bo ni Abusia ani ayepeni kwantrefo a wada Power Naturalist Hospital Dr. Mrs. Edroya yade bi wo krapo na abafu nwe anya de wo mutimi so ano yade bi wo hwa yade mu sane nyakopon kan yese wo abo ade nyina ntino na haha ni yani na tese ni so yemfa ansa yade no wosesa pepepe ane wosi yetimi di so na yenya ise dani de nyina ne abafu nwe ne na yekra ni yade se ye ho yade wo se no kura na edru baby a emo amani pagina enyina ne nanso enti wo besere se wo mu so hwehwe ye aban ehwe anyi antu emu abusiafo amanfo adwenkyere a aba na yede etwa so ede amamo na meko eye Facebook ho na afi no matimi enso de bi asomo ye wi aya hwe eye SMS no enso so ai na Facebook no na Aaron babako edini babako de koko Messiah yo yate anu wachi aye wa hai anu otem se Kasiebo de didam bibibia kwabako bibibia kwabako se didam pa na wachia eye general manager edema eye Pitch Skills Hub Africa yate ana wade enso aba madam Edinola okay ya chana ma why we me sure pa so nya Ghana ni Ghana ni dia okura wo de be ma nwumre we kura Master Planner Junior Kentampo ni o se Kentampo BMW Dr. Baumia our next president san woka o se Ghana economy san so be jana na mo so biem ye hia no gidie ene mpaebo ni note opanyina ono so ewo kwalikote aba kama na akua mo aboaten so de ne dia atomo abekuma central nie o se ba omia ebo oba beje Ghana fo o se wono de enchi asonko kura nkoma engineer Benjamin Atta CEO Edema Fair Wages and Salary Commission wachia no so obo adwuma pa aya de ketua aya awuja enso de ne dia ba wa ana wono so o chese Ahenkan Kasiebo o se emu clear ankasa wo share life ewo brekum fine eno hey fine safo obi message ode ebaye no wo se National Cathedral nisi no hu hia enti se Ghana fo nyina ya dwen se wo boa anasa wadidi bi na ahye ne furu na no wakasa wase yenkotwere kunkunu nim Acts chapter 17 verse 24 na ye nyina yensu ade bi ewo ho se ne mayi na jam kwan ya san kam hwe sani atwe konkoro na asiensem bia wodi to dwo sese yesua sansem ne awia ye bonsa National Cathedral no ehun sheda ehia we every Bishop Senior Wilson wodi Freeman so ana wodi ebaye we suso ede ne de
aba wadi tudwa wo kyerese kasia no edidem obia etie bi emu eda ho se anya de nyasem gitu ene zuko ano so ko anya de aya na enti ono susu de ne dia ba wase Kasiebo no edem wo mabia mu kuhu abo mu na we susu se wo kya eya doctor owusu afriye akoto na anienti a wo kira nyina nsa wo se wo mu a wo mu te NPP amanyuko founders no ene ye nyina ye nim se founder wo de NPP ba ene ne pa no ni ti se ye pe obi a wo betimi aboama NPP amanyuko ne tumpon a wo se eya doctor owusu afriye akoto ntino wo mu hwe ne wo mu enso ne mu na wo wie ha na ya boachi ya adomde no ana te se meken kai no wo se NDC party ne de by June 4th ento ankosi June 4th de na egu wo se party ben kurani na wo mu maya so party ben no mbegu NDC o se ntango si June 4th na egu na MPP ase won na MPP ase o se eyi de ebegu kura ebegu we say good evening your friend esi bronya wodi free anamase ana eba into one de wo ba be ye nchia wo ba be che Facebook number wa house mami hwe mami na beto aso to aso ne enko my to aso yes Facebook number na me de me piana onfa me piana enfa Jenny wa ama oye no logozi bi wa o my uncle ani na abusia ya de si yakọ ena nwumre ye producer what na fidie na chi na fruma ema yen eye ama safua ache Kwame Asante ana edi yen eko Facebook Billyman as ye technician on duty ya solution na mama Victoria du meboa MC me ba hanche yen timisasa meboa dini birthday nti yegusuma na awoda panya kupon enhira no onyi ni free adumu